Ada busiafo samre baby amigina yi medaso odua ya nkwanta na ansa na mefifi ho no na mepese meba ba hwe baby ase be yesie miniaba Aishanti no yesi aha na yesie no enra anadwo be ye no nsia 6 na mo bebo amena na mo sie miniaba yi ti mepese yesi adanse nti na yekunso nkronso ye hwehwe mene no wafa no na busiafo ni nyina na aba bepim wa ha no ye hwe baby a yesi Aisha ti koma ha ni mbaja ha ni si no ti na muni ti Aisha se fomwa ara dem fa ne kra ensi na haya siye amanfo mu wa mamembo mpaye na yenko arade ope na enye ho samre wona onim de enti a wodi menu abai ba wiase na onim de enti a wafre no samre ma bebutu na musi oyakra yade ne giyaw no foma na wato nsa afre no ena me mpa gba ne se obai obaje no sempo owasa siso oyemfunso etiawa wote ne boni nyina beche no na wache no o Abraham kokum eje bia na menimini abai tina se ani edi nkomo ene ona na ohye foma yi enye ne pe tumara do pe na enye ho una de mai na wasache wa ade efisa woji ye na metis wo wukra no mani ache cause na baya na pray already say muso bi na ya hyehyɛ fa busua no ho a wa bra ya kunkotodwo wa yetwam wo Jesus Christ mu mankonim de enye de a obi biara onya adwempo so babuwa mu ne bayi nanso ankoyie no already bia nipa ni iska bia free na hye homa already hye homa man shiranya obi bia de a Aisha uni nyamenko nyamena afro na minisa bo ba ipada Nyankopon hye obi bia oboaye ewo Jesus Christ mu amen okay nti amusiafo mina ba Aisha mu nie aha na esie no na enra na dwo na musie nra na dwo na esie nti free ehonum krampo ba no kwanwa betel na wo se me behumba bia esie na ansa na makọ nti mikurum me pay me last respect in a man Nyankopon hye obi bia enya gro na yedi araho rijuma de ni nyina esia no Nyankopon anka ho bye bye.